Yesre Unyankopon tiasefo Daja oni asomdwe hene ono ayo do mema na okufoni utemufo no odifo ne nkwanhyefo mu pani ono onyamfo Yesu Kristo ne honhon kronkron se emra me no mienu mu na enne yawada empani ama me akwanya yi kakra obefa me mu akan anya usintibia amen nemo yatiase akohon kronkron amen amen ma yemfa aseda ema urade so ye na do ye ohoda amen yada urade ase se onam na dom so na wahu ye mobo bra ye hye empaibo yasi akwaniaba ahodo a yedie ahemfra yedi ne dan mu yi kasrabo ni bia entoye aba Onyankopon nam nadum na humobro so de ekọ de eba da amen anopa ene enwumere na Awurade saaseda yenka so oye na do ye wo hoda amen meda empanimfo ase se ene omama me yakwanya yi se me ne nyame ma ehie yi yeni nkomo emfa Awurade asem ho se de da yehia empani etuyefo no yebetutu yehofo hallelujah amen na Timothy ngoma etoso mienu etimi ensanchemu edunsia no kan kasa bi Timothy ngoma etoso mienu etimi ensa yimu aye edumiensa no edunsia na tro se atwani na Bible say atwero nyina afi Nyankopon Bible yi mu entroya Onyankopon nam na difo akronkronfo so atwero na adwumayefo akronkronfo so atwero de ato ho nyina sa atwero yi nyina efiri Onyankopon honhom mu na eyema nkyerɛkyerɛ na entwere a ya twere de amayen no eye ema se ye de be kyerɛkyerɛ ye ho hallelujah amen enti enne menam atwere yi so na ye be kyerɛkyerɛ ye ho ame meka ho bi amen ifiri se eye ma nkyerɛkyerɛ nokwasɛm ko ɛne atanyiye ene atanyie ne santi menam tronsem yi so ebe yi watan na enkyerɛkyerɛ a yɛde ma wo firi mfitiase a wo yɛbu wani agusuo no wani aba wo ho so amen ni be yi watan sa na wani aba wo ho so yes na enkyerɛkyerɛ a yɛbɔ wo su empani de ma wo a wo wure yɛ afiri no wani aba wo ho so amen ko ne atene afei yenam asam yi so ebe tenetene wo ama awirefie nti chia wo chia no watene na watimi akọ wanim na yegidi ya yasum yi akodanim yi hallelujah amen ena de yi ɛne tene ni mu yɛn na afei bɛyɛn asam yi ayɛ ne yɛn amen akɔtene ne mu na yetimi abɔtene ne bra na gidi adwuma bra ya bre ya mra nto mu efi sɛ obiregu eya hallelujah amen nti ene ema me kasa yi enye usintibia baabi a honkonkon de ebefa bia hunu sɛ ɛyɛ Onyankopɔn ne pɛ sɛ oyi waten ba nti emma me ho nye usintibia na yensua ade kakra aseda enka Yesu da amen sɛ ubusuani bi ebie adwuma ɔde ne brɛ ne kra ani nipadua abiri ne mogya ani ayi adwuma bi ade to hɔ na owu a na wo a wo abedi na de no ana abusua no a
na onipa no ewo mu no saa busua no ono na japade no abɛyɛ modia nia wo a wobedi na de no saa ajapade no abɛyɛ wodia wo na wo hwɛ so Yes. sɛ wo hwɛ so yi a ɛyɛ ma wo sɛ wo hwɛ so yi na ɛsɛyi a ɛsɛyi ma wo hallelujah Amen. enti di oba bedi ade no ɔbɛhwɛ kwan a ɔbɛfa so a adwuma no a oni no agya hɔ no obetimi amani gyi ne yie na ɛnsɛyɛ na mom ebetimi akɔ n'anim nti sɛ ɛsɛyɛ a agye so ɔtena se ne wɔhunu kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛsiesie nneɛma yie na baabi a ɛsɛe no etimi ayɛ yie hallelujah Amen. mɛka wei a na mɛka de akyerɛ sɛ didi mpanimfo a onyankopɔn frɛ wɔn ɛde asɔre ɛhyɛ wɔn nsa no wɔn ayɛ adwumaden paa saa berɛ na yɛni hɔ na yɛtie abakɔsɛm a yɛte ne sɛ nana samuel brako ɔyɛ adwumaden paa ɔde ne kra nyinaa man ɔde ne nipadua nyinaa man akɔnkyene ne ɛkɔm mu ɔyɛ adwumadene ɔne n'aboafoɔ ɛna yɛ adwuma yi ɛde gyidi asɔre esii hɔ mpanimfoɔ ɛbɛtoa so mpani a abɛdi gyidi akonnwa adiifoɔ akɛseɛ adwontofoɔ a yɛate wɔn ka saafoɔ yi nyinaa de wɔn berɛ ɛne wɔn adagyeɛ wɔn mu sika ɛde bɛyɛ gyidi adwuma yi obi wɔ koraa no a asɔre yi nti wɔntumi anhwɛ ne ma wɔntumi anhwɛ ne ma sukuu obi wɔ hɔ a sɛ wotie ne history na wobɛkɔ fie no ataade a ɔbɛhyɛ koraa no na ɛho yɛ den ma no ɛfiri sɛ na daagye ɛsɛ sɛ ɔde yɛ adwuma na ɔde hwɛ ne fie no ɔde ne nyinaa yɛ gyidi adwuma adɔfonom ɛno na ama gyidi agye anuonyam kɛseɛ ɛde ato hɔ a memem ne wo yɛte gyidi ne nka ɛyɛ yɛakɔ no sɛ yɛbɛba abɛsom mu Amen. adwuma mpanimfoɔ yi ɛde ɔmo mogyaa abrɛ de agya yɛn no adɔfonom yɛmmu akɔnta sɛ ɛɛkɔ ne sɛe nti so sɛ yɛn mpanimfoɔ yi ɛwɔ asamaado na nka onyankopɔn bie w'ani ama wɔhunu wɔkyi a ɛnka ɔbɛhunu ne sɛn hallelujah Amen. nkɔmɔ a me ne wobɛdie nie nti madi kan ka sɛ ɛma me kasa yi ɛnto sintibia na ɛyɛ yie a ɛyɛ ɛma me ne wo hyira nka yesu daa Amen. ɛgya no mpanin nana samuel brako konnwa so na moteɛ panin peter nana samuel brako akonnwa so na moteɛ adiifoɔ mpanimfoɔ a abɛyɛ adwuma yi a yɛate wɔn nka no wɔn adwuma no a na moyɛ nti yɛmu ho akonta sɛ ɛne onyam a ɔmo bɛgye too hɔ a ɛnɛ sɛ wonim abɔntene koraa no a na ebinom mpo gyidi no ho adanseɛ ɛde kyerɛ ebinom no yɛmu ho atan sɛ ɛnɛ saa na ɛte anaa me ne me nua baako yɛfrɛ ne paul ɔwɔ abrɛpɔ asafo mu saa berɛ ne yɛwɔ mpataseɛ ɛna yɛnam abɔntene ɛna owura no ɛka obi ho asɛm ɛkyerɛ yɛn ɛna ɔkyerɛ sɛ gyidi ni mpo ɛna ɛyɛ sei nti ɔka yɛn na me nua paul sɛ na yɛka gyidi ni a wonte aseɛ obi a wagye kristo adie biara woyɛ gyidi ni ɛna owura no sɛ ɔnyɛ gyidi ni o ɛna ɔsɛ minim saa nanso yɛnim sɛ momu ne gyidifoɔ pio no hallelujah Amen. yɛka gyidi papapaa na momu ne gyidifoɔ no nti ɔkaeɛ no na me nua paul ne kasa nyinaa ka ebinom a
enye gidi for no di gidi no ho adanse ehu ni gidi say eye papa pa na so mi suro say ebere ya ye fie mu a ye koyi eni de edi animu yi say ya hwiya enu onyam no ebeda ne anim guase adentia efiri say osofo bi asafo ba bi wɔ na safo wo hunu niam a wo ye pa nanso o pe dom nti nanso o ye dwuma ye nti se be ya wo beka na enu onyam mpanifo agye ye ade to ho ma ye no atena ho no onka ni ehwe din wo di ahwe TikTok enu guase ebinum agye enu guase a ebinum enu guase niam ebinum ye edi gu osum ye ni mase ama osum ye ni monyam etofom why na aka kai me ma tu obi wa ha no obi age no wo ka no obi sa wo se oye dan na wutu no wa anya hwe ankam tu no obi hu asɛm aba empanifo hunu sɛ asɛm a oni radie yi enya papa yɛsɛ yi mmara kyerɛ no na wanya obi a o defend no na ne tirima ne de ti saa ne tie de a mɛteme ho yɛ na mu kwa no papa nom hwan na ɛka ama saa suba bɔni wei afiri hɔ nti yɛn mu mmara hyɛ paa nanso mmara no so die no yɛnim yɛ mekai say papa John Ben so na me fa ne krensie didi mpani nyina atena ase say ye ma onipa ba ko kwan say onte asafo pani Thomas ba ye ko pra so I think be last year na 2 years ana mpani sa ti maranim say ye ma nipa ba ko fo kwan say ontia sorry nyame ma besinne nipa ba ko atia sorry a me ka ho asem ana ye ka ho asem no na obi aka kire ne say media bra na mejew na mra empani kwatena ase a ye share ye no wo tu agu hwan na ka ho asem hwan sa wo ka na wo de wakoye bonsam se ya ni abekɔ no dia by next 10 years time asɔre yɛn hu ni say yo na aboa yɛn etimi de se me hu ni niam bi eti say ya na me hu yira me dabio ede de che da no onipa be Shame busuam satia sa emre bi me ka kire wo sa me busuam ana abofra ya nyem no ayanwo no na bosoma che no na ne maame akotena abosumfie ama abofra ya nyem no ewo yefunum no na o ka nanum asem ya wo no a eda ya wo no na na dufa ekura ne nsem onyini ye no on na be ya busua pani abusua we mu na mfiri tie gidi ne ate ase enti se onipa bi eye gidi asori we basa na me ho yira me hallelujah amen me sram panin for panin Peter mama mani nya din ye panin Thomas ya wanya ne ba bi ko abrepo o kan kasa bi say emranti a eba no bi na say asore no mo adwene anko ho nti mama mani nya din wo won so mo adwene anko ho na mo hwe adifo mrantie asankafo mrantie ane emrantie binumu a
Asisua, Wamotete, sorry, and sorry, Mujiji Tumno, and the Guasri Masia. Now, why you didn't call her? Why you didn't call her? Yawa, a deep for bit is a job bed, yes, or Penny Yima and Coco, regional D for Penny, or Penny Isaac, our Kuti, said this way, Penny 4, said, what do I need to form now? Shower. Yamu has said, Obi Waba some dana. Ya candy bra, and this candy bra, halfway, a bin womumuda. Na Moha and na Yania Abbey, a D for Abbey, Moha. Miss Ramon, Mammon can say you see and Tomago, a Wabontene. Now Tomago no say fuck, and I say Mubon, no one hatana bontene, no one hatani damua, a Mubon. Na a bona di Pia, or been to me now. Ah, now a true bribia, who per se, your cow will be any our wedding. Now with the whistle, see a better wedding would be any. Hallelujah. Amen. Eti baby a drone ya no Ukrainian ya den. Amen. Anya sa asori we ye nkwani yi. Eti papa mo ani nya den. Amen. Mo ani nya den na kani mu na ma no Ukrainian adwuma. Amen. Na asori ni the true faith church. True faith church no kure gidi asori. Eti no kure ani gidi and ye denam. Say, no crano every corner. Gideon, a dinner cheap. Wouldn't the American sir? Hey, who men are made the Maya, you know, or the Maya and Mabuaye. Now, so ye yenti, home, and said you. Sent the American son say, would you for ya, me who are seminal? Anna, a somebody who penny, add you penny. Eti dia pani no asem ni si nani mo no de obeka bia no mintie emom adi o no ano na atoma dwene mu na etu Yesu Kristo mu gidie firimi mi mu eti meti asori num na so nam suro bonsam ugidie ne we enti no kura no ekọ no gidie no so edi akire ene ko nti se ya hwe ya True faith church. No cre jidino. Ebi free. Akatontra. Hallelujah. Amen. Mesra akanifo asofo a ewa ha se. Mo ka ho bi pa na asori wei. No cre ani jidie ni ntibi nyina. Enti moma mani mra mo so. Moma mani mra mo so. Na samekenkan na na Mose ensemu bia. Na me wira ho papa. Deuteronomy chapter 3. Verse 23. What's the woman tossing? The topic in the Minamaso. The Baba says, yeah, young man. Etiemiansa, he went your Miansa, or say, most impiable. Most is impiable. Now, Miss Sarah, this Sabian, Sabra now Moses when you go for Funo. Israel for it. And when you go catch and say, for Frusi now before. Now, Coco. Oh. For Frubi Pona Coco. And a Mose a bomb paye. As soon as you can say, come find the one in channel. Nanka or Maya and now Kronua. Wama wa huna mane. Wama wa bra. What is there for a carbon fish yet? Yanai. I can't find a new Kohunu. TNM Bible. Miss Sarah, this Sabian is a Moses said, a radical semi Kohunu. Now the amount of Hokran said, when you go for Joshua. I know I catch Moses said, Moses, baby, I would dream and could be. Bepono, and now how no. Gojinaso, for a new hair, Kuruno. Now, assassin party, when they is so. And Rawa Sofuta, the other first noon by Joshua. No face off one in court. Now, would dear, now, Moses agent Israel for you. Now I will run a sofa idea. No, they are shut or no one cry Joshua said for Israel for Konamiko.
Mose boom kotodwe. A pen ya me chow say. Awurade Nyankopɔn. Awurade Nyankopɔn. Wo na wo fi ase ade wo kɛseyɛ. Wa sha ase ebo Nyankopɔn mana ne se de be ya. Na dwene beba ne so. Awurade Nyankopɔn. Wo na wo fi ase. Wo na fi ase. Wo de wo kɛseyɛ. Na ado kɛseyɛ. Ɛna wo nsa yɛ den akyerɛ wakoa. Na wo de ade an. Wo nsa yɛ den. Wo nsa ɛyɛ den. Akyerɛ wakoa. Akyerɛ wakoa. Na onyame bɛn na wɔ so. Onyame bɛn na wɔ so. Ana asase so a. Ana asase so. Obetu ayɛ onyuma wo yɛ onyuma wo yɛ nyina. Ɛna me ne yɛ bie. Moses yɛ ase abo nyame mana ne. Ɛna o me ne yɛ bie. Mesrɛw. Mesrɛw. Na me ntwa me nkɔhwɛ asase a. Ɛwɔ Jordan. Ɛwɔ Jordan. Bepɔ fɛɛfɛ no. Ɛne Lebanon. Nanso. Munti. Awurade bu fu me. Munti. Ti ɛbɛba sɛ woyɛ sɔfo da asafo ano na wasafo bɛnti na wabregu. Wasafo bɛnti. Munti. De asafo ba ɛho asɛm aba wo bɛka no kora kyerɛ no na wo de wada. Munti. Moses akusɛm. Ebani sabamia. Ebani sabami. Asrai mamu mankopia. Oh, ebani sabami. Ebani sabami wa Kristo ni mobroni. Ebani sabami. Asrai mamu mankopia. Ebani sabami. Ebani sabamia. Ebani sabami. Osrai mamu mankopia. Ebani sabami. Ebani sabami wa Kristo ni mobroni. Ebani sabami. Osrai mamu mankopia. Ebani sabami. Jumododo amatwe mankopia. Ebani sabami. Cheche ama ye die mankopio. Ebani sabami. Asori bia akonya di sa asori we. Fi se ekyekere wo niam bebree. Ana wamie wani ahye wo ho so a. Na wa nkobɔ dwaman. Wa nkobɔ krono. Wa nkoye fidi enti. Wasafo ba no kura sɛ oyi na di kyerɛ no nti. Onyankopɔn sɛ minimo. Moses sɛ munti Awurade bu fu me. Na wantie me. Munti o. Awurade bu fu me. Na wantie me. Enti asɛm aba no ma no kura nya adwuma. Amen. Asɛm aba no ma no kura nya adwuma. Na nya mu nya sɛ sikanti tumi nti ɔbɛka bi ama me. Na mo kata niyama so. Na nipa bu o hɔ ansɛse yɛbɔ ne sɔfoɔ. Nanso ɔne na nante panti desi yɛbɔ ne sɔfoɔ. Si sɛ wohyia sɔfoɔ bi paa na wohwɛ no nnwuma aba. Wohyia sɔfoɔ bi na wohwɛ no nnwuma na ɔnsɛ sɔfoɔ. Nanso ɔne pani bi anante panti. Ɔne nipa bi anante nti. Wɔnyɛ adom wɔ nipa bi anim nti. Yɛkana hyɛ mu. Yɛkana hyɛ mu. Nti ɛbɛduru baabi no. Afei na ne nnwuma no na egu n'anim ase. Egu asɔre n'anim ase. Munti o Mose na aka na ko sɛm no. Munti Awurade bu fu me. enti pani hwɛ a wabrɛ fi wɔ mmɔfra ase awɔ asɔre wei mu na ɛbɛduru baabi. Na Onyankopɔn wasafo bɛnti. Yeah.
Hallelujah. Amen. Enti ma futu sama me wo ma asofo e wa ha nyina ne se kali wo ho hwe ansa na wakoye adwuma no na adwuma na na fom o na fom. Hallelujah. Amen. Ma memra me topic so Genesis Luke chapter 17 verse 32, Genesis 19 verse 1. Luke chapter 17. Luke chapter 17, verse 26. Luke chapter 17, verse number 26. I think that last one, Colossians chapter 3, verse 5. Can Bible say? Luke chapter 17, verse number 26. Or say? I think you say, no one a lot and now for home. Luke chapter 17, verse 32. Luke 17, 32. Yeah. Was a one kind Lord to you know. Hallelujah. Amen. My topic in okay. Monkai Lord to you know. Remember Lord's wife. Yes. Monkai Lord to you know. At the end of the sea, yeah, and now. Yes, to Christ, every first time, Monkai Lord to you know. You see, you know, me no be so young, my dear. Monkai Lord to you know. If it's a babu ya and that way, what trauma ye? Set young fan to your home. Did you be ya? I'm one on Shay and one. You will be a year one on no, I don't know why you're now. Hallelujah. Amen. And you may be a Lord to you. Yeah, I'm one on. Yes, you was a meme no young cockeye. Nay, and the Maya Hoso. Now, and you may be a yeah. I'm why I'm young running channel. Yes, I cry. Hallelujah. Amen. The topic need 19 okay. Meja bako se uma no. Mo se uma edi kan eti dum kunu mu baako. Na abofo be ni du so dum adwumina no. Kai. Owura bi ni afra no tela. Owo emema miensa. Emema miensa no baako ene Abraham. Baako ene Nahor. Ena Haran. Na Haran no and a Lot. Na Lot ne papa Haran no o wintam ebrana ne papa tela no enya nguye. Nti Abraham and a fa Lot ebata ne ho. Ena one no enante ye. Nti ekoba say etutena mu a ena Abraham no ekotena baabi. Ena Lot nso ekotena baby. Afei Lot esansa no one Abraham na atena. Na Abraham na titi no nti. Na baby a wote no suban ni abrabo eniema wo ye nyina enya. Nti Abraham ne de Lot ne de wa anya bi. Wa fa ne hu angura mu bi. Ne sa nti ekodu biri bi se onyankopon soma abofo se omra na omesai Sodom ni Gomorrah baby a Lot tie no. Ehwa asem na ye kenken. Brawa sem so. Meja abako se uma no. Mo se uma di kan ti du kunu baako. Na abofo be ni du Sodom anwumere no. Enti abofo mienu no edu Sodom anwumere. Na Lot ti Sodom ko puna no. Sabra na Lot ati
Sodom Kropano. Now, Lord to whom honor. Lord to whom about for. And was only Koshia. And what did the Kakoshia? On your Nibutu from Casa. Or do hand what did a Nubutu from no Casa? You are no man. Muranom, Miss Ramo, Mumanimra Wakuafi, and Messiana G. Namumesiana G. Namu Namu Horomanasi. Now I know sorry, I come on. Yes, Debbie. And our phone is Debbie. You better bunting here. I'll say one thing. Lord, Abraham Tiano. Abraham the Adoyana Titi. And to know him Adoya year pant was about for it. They say, I know money in Chamber and fear. And above for it, and no money, Lord and Chen or benefit. And not to one pono, or to one pono, or to a pity my own Yanko. Now, when Yanko die, and Tibra, when Yanko die, no more for Sodom for. Sodom for every child done who's here, about the child, Lord to done who you know, a film of Frasco simple, a film of Frasco simple, on my moon, I'm afraid not to catch any say, and I'm afraid Lord to catch a lot to say, Lord, to a memo about in China, our hay, one more henny, you won't play, now you won't, now let's you call one China, Lord, but didn't you call one China, our Punano, I know two of them with a chip, and our two when they open it, and what I say, and what catch it, and you know, Miss Ramo, Sodom for Miss Ramo, when you're Bonissa, no mamma Bernua. If you say, no Lord to who imagine it say, and man, by Yano, one more better. Hallelujah. Amen. And man, by Yano, one more better. If the Lord was thrown and then they say, Miss Ramo, when you're Bonissa, now you want Bernua, and Mammy, won't know Bama, woman who may not die. Mamma, fear and Mamma found free and madam. No one wants to say you won't chum. The Amubi hallelujah. Amen. No man, no more virgin. Hallelujah. Amen. A man who mother. Can you know what you didn't power? And if you are, if you are home, hallelujah. Hallelujah. Amen. Obiri, me over myself my major be amount. Amen. Okay. Over myself my major be amount. If you say, Yeboah, a did for Maya and a man may be a wood here for two pa. Srunya me. Sadia me, no Srunya me. Maybe there be a mechanic, the media biddy, a dance here. Me, I take 2 years because you mamma years. Kakran, I see a 2 me punum. That do a bash, Beshebo, some kind of name. What is your crown? Maybe what your crown? Be fearful and submit to my water. Hallelujah. Amen. If you say, did you form penny for the Titia Papa and your foot to a papa the Titian? Yes, you're genius, and this one of a crown will be home at Kanwa when you swire bonnet. When you swire bonnet. Danum and Titian penny for the Titian, young fancy woman Banasa. Now, virgin for no consultina, so did him. Now, suddenly your papa, a year, hallelujah. Amen. Now, am I my inquiry? A man, you inquiry. When you are more hay. Now, I don't know about Mr. Shem, you know about Mr. Shah. I know, I can't say, yes, I chew with you, and I saw them for an say, chew who free home. So you pay ever by your home, only pay by your home, and after your person, and after your person, you take after you buy your boniache. It is a one, John, you buy your boniache woman. Now, I shall be my to sudden. And I always say, Lord, to sudden day, they said, Obebu Punono, and a man was such a lot, and a man, I can't lot, a bar, a punim, and or two a punim, and or two punim, and you put a plan of the air, and Tindipa. Sodom for na ndege Japan ni mo de. If you mo fra so kwesi akase. Omo hwehwe epono no kwan bread. Genesis 19 verse 12. Yanko. Na emema catch a lot to say. And a man catch a lot to say. Who will be haka wo. Lord way. Who will be e wo haka wo ho. Asew. Ana emabema. Ana mama. Ana bibia wo okro yi. Ana ade bia wo wo kro mu ha. You won't feel her. And you won't free her. Now, ye be say her. Now, ye ba be
team a soya kasia power radianim na radius man say me say if you say sabone koso asase so na bone na ye team Pa. na team frɛ urade Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Onyankopɔn do gidi for pa. Na anura na minua ka say o man bia ni ho Onyankopɔn tie won say gidi for. Na no Moses kan say Israel for o man ka se ye ben. Anu o Onyankopɔn bia o ben won say de Awurade ye Onyankopɔn ben ye e wo fra e frɛ no mi. Awurade ben ye pa. Na de ye be da wa sori we mu Onyankopɔn mo pa ne say ha Onyankopɔn ama ye futufo ne akyerɛkyerɛfo a ye kaboni anim etu nipa fo enu akiri no wa ma ye honhon kronkrono a honhom ne san beyi yatan e wo bone ho amade o ye bone na wani aba wo ho so ne wagya aye nanso na ye bu ye ni egu so ye da so ye bone ha abafo ne koy no man kotu so domfo fo o man kotu gomoria fo na bi Onyankopɔn soma won no oso wo monko se ekuro no o ma nya futufo ne atrɛtrɛfo sɛde na gidifo anya yo wo ma nya bio na sɛ nko mu nya futufo ne atrɛtrɛfo a bia nko mu sakra o ma dwene Pa. sɛde ni we fo sakra ye no yo na san kanti Pa. yo na kasa ya ana ohene ni bo dawu kura yi mu nyina efiri mofra so kosi mpani so emo nyina mo aduane ni
Omunyina free Toma, Atina Sum, Etu Futuro Gumo, Esther Yankopon say on Faboninche, Eradi the Boninche. 1 year will be your chrono, 1 fine year won't. So Dominic Gomoria for dear, woman, Yana Sa. Now, more. Fenamo and so Dominic Gomoria. If you say, Yamamu at the 4 year D4, come on more Boneo, a tumofo, a draw attention, said you may move a job on it, and so as Swatene. As Swatene. Huh? May Maka assembly to my dream say. Yohani. Say, I can't engineer. Yohani Subuni, me, Menuni Channel. If you say, Yohani Suboni, yes, Christo, and 33 years, Yohani Suwija, yes, yes, Yohani Channel 6 months. TNU, and to Yohani say, the Juma Siano, Achakrana 3 years. Sabroso Kakradi Avenue. Nansu Nukrenti, near Yohani Tia proprietors of Edia Show Bansom. No crew, no crinty. Yes, Christo shared the Jumasi. Onya 3 years, and woo ye. Onya 30 years, no share the Jumasi. Onya 3 years, and woo ye. And to me bedi software, me did some for 5 years, and I'm a call software. Me call software, me 6 years, and I'm bedi zona pastor. And I suffer Jumemuno, me new fidu do tell Yesu Christo. And now, some mechanical granny committee, maintain you. Who strokes for the carbon, I mean, you do whatever. Tino a software, who strokes your mechanical crab, or baby, no crab, and didn't hop past what catching one to me country. Yes. Oye nyansafo kukodru for pa. Wan fa no kuransie, onu se niam ni kunu ye no. E de ewu beba, e de anu kwase beba, e biba e be ka no. Enti wan tena wo sa. No dimirika. Ana ko David nchan. David nti Abigail kunu nti. Naba David ya fa emema ahanan ahodenfo pa ani akode ye ko nipa ba akofo so ebufuo nti bema ba akoti ana Abigail teye ani odimirika osiesie aduane ni aponko odimirika no kohia wo hene na ni nkoto de gu fam kokora ye
Nana, Miss Row. A medimoja you fall. A medimoja you fall. Nabi Knudia. Now come on yet. Hallelujah. Amen. Said you didn't hear no. Sada obey at the casa de. And ya hobrasia casa. And ya who could casa to the David. Afena David. We can a honor and put the in a man made in a chin in our room. Oba Abigail Cassanti. That's right. O free or call ya and will call you. Daban or Ibida. Wouldn't say dear Ukunuyan and yet now soon Timinka. And Gasiaba, if you bet count. Shanka Yosuda. Amen. Canokra, Nanokra, Ababuau. Amen. Hallelujah. Amen. And this Johannes Suboni no kurenti wanyini anche ye twaniti ade hye oba nsam a papa edru dabia woni Johannes Suboni na ekohye awrade animo no kure medical ka kire mo true faith church Yesu Kristo ya master yedi na kire no na so fudie mo nya 3 years no kurenti ne akunu ya usuro so be ka no kure obeme omemiska ona de me yam paibo difo ya bo dwaman pa sofo ya hwe nanim akobbo ne so anadwo wonso ya bo we so anadwo na ya wote ya bo we so anadwo no ya wote sumu nnuma ya bone. Hallelujah. Amen. Amen. Shahu huma nyamedia maye. Shahu huma nyamedia maye. Aba, adan ya pese di sumu nyuma pam ho hum di fiye mu. Yesu ka kire suya for say, enhira ni moni. Ane maso sate de atie. Na ewiase enyansafo ni anibifo bi pese wo hu de mu. Nanso wa hu. Na mo de enhira no se mu hu de mu. Pra kete onyankopon betima fa no so ye nduma bia. Na ebere bi mi no wa ba bi hia. Ana waka se se oni didi fo miensa. Ene ha dan do fie ba. Na didi fo me ma no. Omo no nyina da dan aha dan ba ko. Na omu nyina dware adwaye ba ko. Enti omu be dware be wi a ono be koso wo ko dware na enhahama ese afre no adwira na gugu adwaye ho saa nti onte ase ono so no ko gidi mpa ko ana ofre won bisa ho se na na da bia me ba enhaha igu ha se adwira na nkyene ana omu se wo ye dwuma yi na wo koye bone na udware adwira no a David say fa adwira yi bi ho bone ti udware anabone ne ko ye ebinom titi suma sini se hu na omu die no owia na odi abeya di binom ehua asra asi wi ansa ne abeya di dwuma sa de abeya ne so ba ya hye na awurade te soro ohwew na ma dwene awurade otesoro ohwew mon kai lot yiri no na enema si ya entime se mon kai lot yiri no be ka ti usi se suma si amoye na bu se ya sori ani monyam wo se ya sori ani monyam
mane hamu na omo hu sa asore no asesa dada anyame na migina ha America nyame na migina ha America omo amusuro so omo betie no omo nim sa asore no asesa dada moma ye homework na asore ni nyina so no na anim onyam no ansamra na beba hallelujah Amen. Papa John, Jamai, Adoroma, me can't say me. Nebisa, and Nana, me wa fanum in a giddy for. And so, if you home, they room and form, me wa fanum kwana, you of our Sudomo, innocent number one. Christine, woman in our room, ye giddy for. Eddie, a many mamma on the cool room. Now, Ahomache. Say gidi for to jom every tire ko tira mintimi na ma sori abetena bontene ne so menko a metena ho saa kosi so mbewie nwom no ansa ne metima kota na meti abontene ho a na me ho yira me saa bre me ko Roma yo eduru bre bia o mo ko no na me di a kire nka bi kura me hyeni kakete me hye top na me di a kire kakran saa kosi se o mu bewie abra no say uda keteso na sa wuti gidi nwuma homache no a wuti mu say yes anyum nie abofo tojom ana mo hwe de mo de eto TikTok mo hwe yeah bro Hallelujah. Amen. Onyankopon ni dwuma yeni. Ba. Etimo me ya mu ye ni ngu niam bia e koso anya so. Ene
on a topic I may be campa. Now, Andrew and Merano, Minia Sulu, or Yemajumano. Now, my topic in the say, body in Suma. I know no sooner the end, they say, you two are man, the same as I'm Cronwa, quotation you use to Yanonimi, a pet, and I'm baby, it's a son. Did not be who the American. And I agree. And I'm a son that you did. Diane Mono. Namen them giddy fool. Obi an asson. As my dick, I can see, she be a name of Yiba on us. Ah, I dear chin, and a penny back. And penny for ye be free me. No, sir, Diane Masuni. The son Diane. Now, a penny 40 or not a man 80 years. In the yard. An hour. And now, we cross on Diana, the same Diana. This is a proper hair. They are here, Naho, they are here, a bit of piano. Home the betu. Home the betu, Manaka now. Home betu, Manaka now. Because you never be or say a cost will be a safum. So Obeka Abba. I did so for no after we now sorry ba. Yadi Yeboah Ibekro. Yadi Hallelujah. Amen. Ohinta du akire se obi anhu a onyankopon de hey me say de ya na saase so kakra na ya de ewure firi onyankopon tumi no gidifo onyankopon de tumi bi ama ye pa se tumi ode ama ye no eno na enkai se yin ye hwe hu se onyankopon wo tumi hallelujah Amen. na asamu anade a obi akose kokoa mu aye a onipa bi anim ho hwe no na onyankopon de akire odifu bi na waba beka panie boni sei we aye ana asam sei ni sei ena wo obi abrabo difo ni beka ya na waje atom o pani eye nokore na ya na owure free say honhom no ode kire ye no wabrabo mu asam a wudi hu adanse ye no etu ya na wure fi se boni a wo ye ndi woni ha said ye koso wabrabo mu no huna ka kire wa ma wo wadi adanse ye say ye no kra enti de wo se suma se wo ye no enti woni me se woni hallelujah Amen. Amen.
me me egu ni tot. Hallelujah. Amen. Eti enne masem ne se mon kai Lord to yere no. Eti ekoba say Lord abofo no etwe no. Enu bisa ne say o asibi wa ha. O mamerema ana mama ana asibi. Mon firi kuro yi mu na ye bese kuro. Ena Lord to sha se oboaboa ne ho. Na all chere no ena abofo no ka chere ne say mama mo honya ha efiri say onyankopon asoma ye say ye mese ekuri ena Lord to dia de se dia betu onim kan ho tia wa na mentena se mo se mo di kan ti dun kono e pa cho ye emu eye edunum no na ade ya ache no go abofo no pie to say sorry fa wo yire enu mama ba nu wono mama mi e wo ha ka wo ho yenko anya sa wo be sa o mayemu na o chinchan ni nanse no ebre a wo chinchan ni nanse mema ni so no ne yiri ena mema ne so Lord to ne yiri no mu ense fi say ewurade behu o mobo na ode oje fi adi jan kwan kokoro na chi yenko na ode fi adi no enti bre ode ni fi adi no ana o ka say ena o ka kire won say jan je wo kra Lord wo ne o yiri no ma ene wo fiefo nya munwane nye mo kra nkwa ahwe wachi mama nhwa mo chi enso enya kankwa mu baabia la hallelujah amen hallelujah amen enti me dofo enti wonyi ni say efiri bra wo bebo osuo besi ne na wachi akwa he wachi subaida da na utimu no enti nkwa he wachi die subaida da na utimu a wosi wagya enti wo ba bebo osuo no etu bo osuo ye ne wonsan ko fai wa hwe wachi benkuni nsɛm na wode asra w'anim ana ɛwayɛ buruni a wote hɔ yɛ nyina nso yɛnim sɛ woyɛ bibini wasan w'akyi hwɛ wo tiri so wobɛwura hyia daa mu ano akata so kama wopia abɔntene a woayɛ maasi kɔn ɛna abo wo ti ɛna woatwe wo ti ɛna ade nom abɔntene ba wobɛwura hyia daa mu a na wakata so kama woahwe w'akyi o ɛnnɛ ne wadɔm berɛ amen awurade wo behu mmɔbɔ sakra wadwene amen dwene wo nkwa ho ɛkyɛ wo nipadua ho na nipadua wei ɛbɛka asase wei so nipadua wei ɛbɛka asase wei so o nti abrabɔ bi a wobɔ ne da biara no fa toto nyame asɛm ho adeɛ bi a ɛnkɔ yɛ ne sakra wadwene na yi wo firi bɔne ho na akakra na deɛ ɔbɛba no na wanya aba dwene wo nkwa ho na ɛnkyɛ na awurade aba amen amen hallelujah. As a man